Gye kura me. Ama ne mbɛ bɔ akyenkyɛ ne wɔwia me no. Aberewa ne mpom te sɛn? Adom kakra ase ne experience. Deɛn na ɛde aberewa mafia apue abɔntene sisi awiei a baabi ayɛ pinsoo? Ah, wei deɛ me nko ara me sɛ mpa. Yɛfrɛ me Theresa Akontɔ. Me ba panyin yi, yɛfrɛ no Tony Kakari. Ɛna deɛ ɔsi wei, ɛna ɛdi wei akyi. Me Tony akyi? Ah, me ba a ɔtɔ so mmienu no, n'aso dene nti, mewoo no akyire mepɛ awoɔ ara mannya. Ɛne sɛ wɔde si hɔ no, ɔno ɔsi wei, ne ba ni. Wɔwoo wei maa me ara na ɔgyaa hɔ hwee mu kɔɔ Abidjan. Ɔbaa yɛnyaa afe mmienu. Me ara na matete akwadaa yi ara. Na deɛ ɔgyina m'akyi yi yɛ me nana baako, yɛfrɛ no Nancy. Tony kɔ Prempeh College ɛna ɔkɔnyem abaayewa bi, Mfantini baa bi, ne papa bɛtwaa me adapaa na mese mennye nyinsɛn no. Enti mannye. Ɛne sɛ manyini ara mewɔ hɔ a wɔde akwadaa yi baeɛ. Awuraa hwɛ n'anim wansɛ me. Ɔsɛ wo paa. Ne ho nsuo nni ne ho. Ɛwɔ ne ho. Ne ba yi a n'anim sɛ tɛfrɛ ba yi ne ne ba yi sɛ wɔnnye akwadaa yi wɔ fie hɔ. Deɛ ntia? Sɛ. Sɛ ɔyɛ ɔnana. Ah, wanyini awie nti wɔnnye no. Me nso mehia nnipa. Tony wɔ America na nea mefaa telefon frɛ no na mese bɛrima wokɔɔ yɛ sɛ ɔno nso menim deɛ ɛha no. Sɛ mpena na mpɛ no o nso ɔno ne wampɛ o ɔnwo da. Bɛfa aba. Ɛne sɛ watwa plane ticket aba. Nante na me me radio sɛ da o wɛɛ. Eh, aberewa yɛ da se. Wɔyɛ me fɛ na agya mo ka mo nsɛm pɛpɛɛpɛ. Omere wa bɔ mu mpo nie. Metie mu. Omere wa bɔ mu mpo nie. Tony, mo ma ne mic. Wo wo gye tum sɛ wokɔ Prempeh College no. Wo ne obi woe. Wo gye tum. Ah, yɛde nyinsa ne baa. Wo gye tum sɛ wo twi. Saa na mepɛ te o. Wo twi. Wɔn na twi no. Ɔba no. Ɔhɔ. Odini. Edin no bɛba. Ɛna ama me aka no. Adwoa. Wogye tom? Megye tom paa. Wo ba? Megye tom sɛ mba no no. Na afei adɛn? Eh, ah, na menye ntom sɛ sɛ. Megye tom. Ti deɛ nti na wo nua ba sɛ ɔmpene? Yɛnyi wo ankasa wo ba, yɛnyi no nkɔ. Deɛ ntia? Agyapadeɛ ntia. M'agyapadeɛ ntia. Mesii so te sɛ no, memaa m'ani daa fam yɛɛ adwuma. Wanyɛ adwuma da. Ɔmpɛ brɛ. Abigya na ɔnenam ara, waba wɔde pan ne dipɛn mmienu na ɛbaeɛ. Wɔkɔhyi ne ankasa. Frɛ kɔhwɛ no. Wo nua bɛrima ba. Wo se yɛnyi no nsi abɔntene. Mepaakyɛw, ɛnyɛ ne ba. Deɛ na ɛkyɛ sɛ ɛnyɛ ne ba? Tony sɛ ɔtwi, wo se nyɛ ne ba. Ɛnyɛ ne ba. Na ho aba? Nyɛ ne ba ho aba? Me maame na akeka nsɛm akyerɛ Tony sɛ Tony se ɔkɔ school no, ɔtwi. Me ba no no. Wo se wo ba? Me ba. Boakye, ɛyɛ ne ba. Hɛ, wo deɛ nka bi koraa kyerɛ, wano koraa wɔnim ne se. Boakye no. Kwaku ntakra me bɛ, mede wo bɛsa aba ha. Yɛbɛyɛ, oh go away you. Nti bi se, Mepaakyɛw, wo ɛnyɛ nua ne bɛma ba aba Tony no. se Ae. ɛyɛ ne ba, wo te nkyɛn sɛ ɛnyɛ ne ba? Ɛnyɛ ne ba. Na adɛn ɔtwi na aka ho? Yɛ, yɛsusu a yɛnyini Ɔtwi, nyinaa. ɔtwi na woka ho? Na, na menka ho. Aha, Na nti ɔno, deɛ na ɔwɔ ɛsɛ sɛ ɛnyɛ ne aburokyire ba? nyinaa, wanka sɛ ɔwɔ ba wɔ baabiara da. Ah. Ɛkɔpem sɛ akwadaa no bɛbɔ wura fie hɔ sɛ, ɔne yɛ sɛ. Ɔne, ɔne, ɔse ɔne me sɛ, na ɔne me maame nso sɛ. Enti ɛyɛ ne ba. Na na obi saa na ɛyɛ ɔba. Ɛna me, me maame, ɛsiane sɛ wɔwɔ menopause nti, wɔne, wɔkeka nsɛm akyerɛ Tony sɛ wɔnka sɛ aane, ɛyɛ ampa. Deɛ Dabi ne o. ba a, na Sɛ, yɛabɛdi. sɛ wo maame te ha yi, menopause a, Tony nso, wanya andropause. Sɛ Sɛ wo wasɛe maame wɔ menopause a, Tony, ɔwɔ andropause. Ade Yɛ na asɛm na. mesrɛ wo, me deɛ DNA no ara na mehwehwɛ. Na wo awo. Ɛyɛ me ba nie. Yɛnyɛ wo ba ntom. Me se yɛnyɛ wo ba ntom. Ɛyɛ me ba no no. Sɛ wo so nyɛ wo ba. Na sɛ menyem Dɛn nyina nti me na maame Tony hui. nye wo so wo ba ntom? Me menyem nyina me maame hui. Adɛn nti na ɔne ɔbaa no nyemyɛ? Wamma me maame ahu sɛ ɔnyem. Me Na maame akwadaa nyini a wammɔ bra a wakɔ ne nam ara street children ɛnɛ wɔse wɔne yɛ sɛ. Ɛnɛ woyɛ street woman wo. Wate nyɛ wo gyimi nsɛm a mɛka wɔ ha no. Ameka biribi asa ante na akora bɛpa wo mafiri ana nni nketewa. Wɔne suban. Abotere maame abotere. Abotere. Wo bra sɛ. Deɛ wonim bia bɛka. Wo ba no deɛ yɛnye no ntom. Wo nua ba no deɛ Ɛna ne ba daabi. gye m'agyapadeɛ aka ntaa so. Aberewa gye w'adeɛ. Na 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 mebɛtwa mu mmienu. Gye w'adeɛ. Ante na adeɛ ɛwɔ mu ne sɛ me nana me na me ne no teɛ. Me wɔfa wɔ aburokyire me maame koraa hwee mu. Me ne wo nyinaa na ɛte a me na mehwɛ wo. Na wo A wia mepie me. a mepie a me ne nkurɔfoɔ di nkɔmmɔ ɛna me wɔfa wɔ aburokyire ɔnwoeɛ me wɔfa wɔ aburokyire ɔnwoeɛ sɛ ɔte aseɛ ɛno na obi ate no wakɔbɔ saa abusua no amaneɛ sɛ ɔmo mmra na wei mu wɔfa no ɔdi agorɔ wɔ fie hɔ nom ɔmo nhyɛ da nyɛ kululu bi nti ɛyɛ kululu ɛyɛ kululu bi na ɔmo yɛ yɛn nyini ntum. Ɔyɛ fake. Sɛbi sɛbi sɛ yɛbɛgya kɔkɔɔfoɔ nyinaa atum deɛ ɛna nansɛ Kwesi Appiah yɛ a ɔbɛbɔ black star yi ɛna yɛn nkɔfoɔ ɔno nso mmra. Sɛnea nte naa so nka wobɛka sɛ wo ba no no fa no ka ho ɛ sɛ wɔne wo sɛ. Sɛnea mo nkyerɛ bi wɔ fie Yɛnkyerɛ bi paa. Yɛfiri ha kɔ a sɛ yɛfiri Wowɔ obi a ɔne wo yɛ kɔkɔɔ a Oh wo go so ba ayi no. wo go ayi wo bɛ yɛ nyɛ fɛ kwa. Wahu, nea mente wo ase ne sɛ, wo nua barima no se ne ba. Ɛyɛ ne ba. Wo a wonka ho a yɛtwii no, wo se nyɛ ne ba. Wohwɛ akwadaa yi a. Ma wopɛ sɛ wo nua barima ɔgye wo ba no tom. Ante na adeɛ ɛteɛ ne sɛ me me nua bɛma Tony wɔmmɔɔ so nkyerɛ obiara. Ɛneɛ waka ama wate. Ɛkɔpem sɛ Wobɛgye no simple anaasɛ yɛnyɛ DNA? Yɛnyɛ DNA. Ɛneɛ ɛbɛyɛ wo so ba no DNA. Na me ba no deɛ ne papa aka sɛ wɔ. Yɛbɛhwɛ ne papa. Wobɛkɔ ɔte wɔ. Yɛfrɛ no Kofi Ntakra. Wɔ ne ba no no. Ne se amɔbra wei ne papa wɔ amɔbra. Wote w'anim tiatia wate. Ɛnti mo a moyɛ a mɛhyɛ hɛ nkanka mo kasa fo sɛ na ma ba no ma me pour out my feelings. Wate ante na na mesi n'anim na adom bi na de me abɛpia ha se maame wei ɛnyame nhyɛ. Tony wo nua se nyɛ ɔba o. Agorɔ na odi. Ka kyerɛ no. Mesi wodi agorɔ. Me ba no no. Tony, eti wo se akora gyina yɛ ɔba wa? Akora wɔ yɛ ɔba. Wɔ ɛdi yɛ kyɛ sɛ ne ba. Wɔ na furu kutukutu wɔ wɔ wo Tony wa fura nso wɔ nye nwi. Wɔ nye nwi. Nya abere wa na ama wafuna ayɛ kɛse. Na wo deɛ wo saa deɛ wɔ de sɛ maka akyerɛ wo. Bibi asi. Ala walayi. Bibi ani wɔ. Wisu wi swear walayi ni bi. Tony, twe wo ba no bɛn wo ho kakra. Ɔba no papa hɔ. Ɔba ne se hɔ. Satan. Wona ayɛ satan wo wotwa wo fa bɛ yie wɔ fam di nti na ayɛ ɔsɛ dam no anim tantaa bi ante na agya Tony yɛnyɛ DNA. Mema kwan. Niaba Ante na. Yɛyɛ DNA. DNA deɛ wɔsɛ yɛyɛ. Saa. Wo deɛ yɛnyɛ. Na sɛ kɔba sɛ wo bra ne bɛ ni abɛyɛ dɛn? Sɛ no na ɛno na. Sɛ kɔba sɛ ɛwura ne DNA DNA nso yɛnyɛ no Ghana o UK tɔn sɛ ba na Tony ne bɛ ni abɛyɛ dɛn? Kululu bi anim. Dabi ah yɛnyɛ bribe. Sɛdeɛ ne yɛ ne yɛ ho sɛ ɛneɛ. Yɛnyɛ bribe wɔ ha. DNA na aka nokorɛ. DNA ka nokorɛ. Na ɛno sa wo frɛ wo hu wo bɛ yi a wobɛfrɛ nsɛn? Sɛ nipa deɛ nka mpo wo bra nye wo ba abibifoɔ ayɛ akɛyɛ hɔ ɔnye wo ba ntom but wo bra ba deɛ me nye ne ntom agyapadeɛ nti. Na ɔde wɔfa na wɔfɛ ba. Ante na akora wɔgyina hɔ yi wɔn wɔ de mfie sɛn. Hɛ ɔwɔ 19 years. 19 pɔlipɔli years na wɔntumi amma mɛka sɛ Tony ankasa yi me ne obi koraa nyinsɛn da. Ne maame ne baayɛ no wɔte akwadaa ne de aha na. Wɔde aha na 19 years na wɔbɔ nam maame no wɔgye. Yes na yɛ yes ɛyɛ 44. Na wosɔ yɛ wo yes. Ɛyɛ wo yes. Ante na mesrɛ yɛbɛsrɛ baabi a. Na wo wosim bi. Wo sim bi. Me wɔ fa me kyɛ sɛ me na me. Wo sim bi. Bibi a asase ni mi na me tɔ asase. Wɔfa bɛ wu ama yɛ di adeɛ. Wɔdie wɔfa bɛ wu ama yɛ di adeɛ. Ante na mesrɛ baabi a adeɛ de ne bɛkɔ so no. Ɛɛ. Ɛma ɔma me wɔ fa ho. Ɔyɛ bɔga ice wɔ ne ho. Wɔn afi kyerɛ nkɔyɛ kululu biara. Aha aha bribe kura ni ha. Ti mo ma DNA foɔ ne mmra. Na yɛmfa yɛn nneɛma mɛgu table no so ma yɛn. Ɔma DNA ni nkɔ ɔba ne werɛ aho. Ee maa me DNA sere kakra yi. Ee sɛ nnoa nsɛ mode miamia kɔ mfimfini ma me. Aha na yɛnhwɛ sɛnea ɛnɛ yɛyɛ practical ɛwɔ ha. Yɛhwɛ kwan yɛmfa so a yɛwura ne DNA. Mister Brown ɛɛ fa mic no ma me. Saa. Fa mic no ma me. Mister Producers mo nyɛ mic no ma me. Yɛhwɛ kwan yɛfa so wura ne DNA ɛnɛ. Eh, Maketesia, DNA yɛ yɛ wɛn? Yɛ de kɔ UK na kɔra ne sample no na results na ba. Okay, na wo a wobɛyɛ DNA na ma yɛfrɛ wo sɛn? Patrɔ me de Wilhelmina. Okay, na yɛfrɛ mo mo company no to din ma yɛn. Eh, OPB Consulting Services. Mm -hmm. We work in, in partnership with Anglia DNA and Alpha Biolabs. Wote ne borɔfo no? Sɛ wote borɔfo no ɔka? Me me French na me te o, me nte borɔfo ante na. Ante na wei. Tu parles français? Oui, je parle français. Ayere, and the French went missing. Ah, me si tu parles français? Yes, oui, je parle français. Uh, okay, to aso eh. De oba nka ka French me. Okay, mami DNA nti nea wo yɛ no kyerɛ na wakasa fam na yɛnra ne DNA ne nkɔhwɛ sɛ eh abewa mafia ne na n'ani anaa ne ba Tony. Me hu na na me wura. Ohun ho kra kra adwane. Mami DNA ka sɛ eh mo a mo hu DNA da no. Mm. Yɛbɛ start yɛbɛ take sample no afiri ɔmo cheeks mu. Yɛ take cells no ɛwɔ ɔmo cheeks. Cheeks no yɛ dɛn? Yafono ntokuro mu hɔnom no. Yɛ dodo mu hɔnom no. Hey, ketesiafo cheese cheese. Ah, fa kye yɛ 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 dodo mu ayɛ ne yɛn kɔ. Si wo wafono dodo mu hɔnom no. Dodom denden hɔ no hɔnom no. Okay, nti na wokasa kakra. Sɛ nti ne yɛyɛ no ha yi, mo ankasa kululu bi aba mu. Yɛyɛ DNA no wɔ ha yi ara. Yɛ starte a yɛbɛ teki sample no afiri papa no hɔ nom na yɛ ateki akora no nso sample. Yo. Na abusuafoɔ no ɛ? Hɛ, wabɔ dam, wode sample kwan. Sɛ wɔne me sample saa. Frɛ, wonka ho, obi ne ne ba asɛm, wate, kɔ na kɔhwɛ wo se, wo se mampɛ ne dɛn nyinaa afiri wo. Pakyɛ nti yɛbɛ starte afiri papa no hɔ nom. Nti na wo kasa fam ma me. Yɛaba w'anum. Deɛ na wayi a wode bɛkɔ dodom denden yi? Yɛfrɛ no polyester taped applicators. Okay, ɛyɛ dɛn? Ɛdi dwuma bɛn? Ɛno na ɛteki cells. Yɛne a yɛhu DNA da no. Yeah, ɛno na ɛteki cells no. So this is it. Katwi kakra yi. Hey, Wilhelmina. Na deɛ ɔte wei wɔnte. Wɔnte. Wabɔ ho abɔ ho abɔ. Yɛnkɛ. Nyɛ ne dodom sen na ɔde adeɛ no. Patɔ cameraman kɔhwɛ dodom denden hɔ ma me. Kɔhwɛ dodom denden hɔ. Patɔ wode applicator ne so apese a na wo peke sample no afiri n'anum. Idi mo akyia. Mo. Nti wobɛ take from the left side. Ewia yɛ Italiano landing straight. Pakyɛ wo wie that one na na kɔ the next side ne nso. Pakyɛ me sili envelope no. Ti fa fa kyɛ ɛ kuma ɛ nua baa fa kyɛ no. Me sili envelope no. Ah, wo tare. So wɔn sɛ wɔn sesa no deɛ. Pakyɛ yɛ sili nso a yɛde tamper tape saa bɔ so. Ka ka gu mic no mu ma me. Yɛde tamper tape ɛsa bɔ envelope no so. Ɛno yɛ deɛn? Ɛ show sɛ obiara nfa ne nsa nkaa envelope no da. Yeah. Nyankopɔn bɛkasa. Gye nsuo nom. Sɛ ɛyɛ ɔfa ma Hey! gye gu obi Ɛnye. mu gye nsuo nom na nkɔ. Ɔboa, ɛnye. Wɔnya wɔ ɔba pɔsen. Pakyɛ nti akra no nso. Bra, bra, fa bɛyɛ bra. Na wɔkyerɛ. Bɛyifoɔ. Ne nyinaa bɛtwa. Ne nyinaa bɛtwa. Metwa m'agyapadeɛ mu sɛ Ɔfa paa na obi ɛko aburokyire nkwadaa ho aba kurom a kurom a na abɛko akwadaa ho. Na me koraa mɛtumi awo bebree. Adɛn na akɔfa obi ba ɛde no abɛka abusua Mempɛ ho? awofo no a wɔwɔ wo no hwɛ baabi a wɔawo no ama me na so dendenden ɛma wo awoɔ bi ama me bio Nana me na ɛyɛ matena wo ho ara mɛ na wo ho yɛ strong. wotra me ho tena papa baabi a wawia me wiase ebi ne kwabena bɔde woyɛ mɛfrɛ nso abɔ dua wɔ radio yi so ate Sɛ ma yɛ wo de. nim bi Pacho nti deɛ meyɛɛ papa no ɛno ara na meyɛ me ba no. Akwadaa no deɛ no yɛ a ma no ntimi ne dodo mu wɔ paa na tɔ ne ba. Na memfa wo nsa ntwitwi me sɛ kɔ w'anim. Ne ba no no mebɛfrɛ me sɔfoɔ ama no abɔ mpaeɛ agu so fa honhom ne di Nana wosuro anaa? Wobɛtumi Wosuro de anaa? bɛyɛ akwadaa no wobɛhu ana alupene na ɛde kɔ no ɛnyɛ akɔhwɛ Abidjan bɛwie akyire ne yɛnhu results biara. Maame wɔn sɛ woyam hyehye. Ofrɔ. Yoo. Na mo deɛ mo, ɛba na yɛ Medeɛ sɛ me ne ba. Nyame bɛkasa. Boakye, yɛ Nyame bɛkasa. Na me deɛ me ni Nyame mɛwɔ adanko. Me nso m'adanko bɛkasa. Yoo. Wabɔ dam. Asa adeɛ wei ba na sɛ ɛnyɛ wo a. Ɛkwan a wama yɛde ma fa so, wama maame wei adi me ne me ba ani. Ah, sɛ ɛba nso so na sɛ ɛyɛ me nana mo. Pacho nti yɛ ateki sample no awie. Pagya me hwɛ, ma me nurse. Okay. Ti pacho envelope wei na yɛde hyɛ mu a yɛ send kɔ. Yɛ send kɔ. Ɛkɔ UK. Pacho within akyɛ akra yɛ one week. Menda. Wo nsa bɛka results no. Boakye yɛbɛyɛ fasting. Ba ɛne ɛnim sɛ. Pacho nti ɛno ano. Ti yɛ silly. Yɛ silly awie. Pabam. Ɛkɔ ara no, nananom nsamanfoɔ mfa wɔn wɔn nsamansɛm ntaa akyire. Obi a ɔbɛdane adeɛ wei biara no, Tony ba, ɔmo bu nwoɔ. bɛn bɛn kasa mu no, yɛn yɛn tee. Ante na mpakyɛ o, woka dɛ Tony ba saa deɛ anaasɛ wo Oh, na sɛ mɛma gye atom sɛ DNA mɛka sɛ nyɛ Tony ba a, sisi yɛ ne wo kasa mmara mu ɛyɛ Tony ba. Thank you. Deɛ nti a mema wate aseɛ ne sɛ Tony na ɔwoo ba no, ɔgye tom sɛ ne ba ne akwadaa no. Nea ba ntumi nka sɛ nyɛ ne ba. Sɛ nka Tony ka kyerɛ me sɛ nyɛ ne ba deɛ a, Ɛnyɛ ne ba Tony naa mu na ɔpɛ ne yie ntia. Me ne Tony koraa nka me nwura ne DNA cos n'adwen nyɛ no keserene sɛ ɔnwo ba. Ɔse ne ba. Nea aba ate nkyɛn bɛtumi akyerɛ sɛ wei nyɛ me bra na ɔbu ne pa no asɛ hɔ. Nante na sɛ ɛba saa na Tony ne nni ha a ɔne hwan mo na ɛbɛtena fie hɔ deɛ? Ɔne wo. Yɛbɛkyerɛ ne nyansa papa. Ɔne me na ɛbɛtena kyerɛ sɛ wobɛtu afiri fie wobɛkɔ fi dadan no mu hɔ. Mary na me nana na bɛtena me nkyɛn. Ɛda a moadi nyinaa afei na ɔbɛdi dɛ. Mekyɛ m'agyapadeɛ mu sɛ hu na mede fa ama no. Ti DNA no yɛyɛ sɛnea aberewa ka no aberewa wɔ akoma pa ɛyɛ aka yɛ hoo. Ante na ayɛ sɛ ɛdeɛ yɛ bonsam. Aha nyɛ ne sɛ ɛyɛ me dɛ sɛ aberewa atumi agyina sɛ nipa koraa yɛ mpo no. Dabi. Nipa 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 ho ɔna o nipa dɛ yɛnweɛ nam na yɛn abibifoɔ no ɛyɛ aka yɛ hɔ sɛ ɛwɔ me deɛ a amen me nua deɛ na menya bi deɛ a dabi kwan bi a ɔbɛfa so ɔbɛyi n'ahwe afiri abusua no mu ɛne ɛnɛ nti yɛntwɛn ma DNA foɔ no mɛka nkyɛn sɛ yɛwie ɛnso yɛnkenkan wɔ Ghana o yɛbɛkɔ UK tɔn na yɛde nkyerɛmu no de ama yɛn nti aberewa wayɛ adeɛ mo ne ko aberewa no ho ɔfɛ sɛ deɛ mehu bi da ne ho ɔfɛ sɛ wokura ho ɔfɛ kyɛɛ me broni papa bi Papa, bɛnyɛ bi na matetete kɔla yi ama ɔmo a wei wɔte hɔ ɔka fa no kɔ a ɔwɔ yɛ yɛ saa ase pa ɔnte borɔfo wei ɔsɛ ɔte French ka French mi hwɛ ka French na ka no French mu sɛ nyame yɛ adom a wei nyɛ Tony ba yɛayɛ DNA kɔ UK kan French. Eh, oui. Bonjour. Bonjour. Saa bere bonjour. Me maame agyapadeɛ obi firi abɔnten ba abɛgye na meka a yɛse ma menka. Ei, me ba koro pɛ yɛde bi bɛka ho na yɛabɛkyɛ agyapadeɛ. Hai, walai. Ɛfiri ha yɛkɔ yi so maame yɛsi fam a fa ɔpragea no kɔ na mɛtena kaa no mu. Ɛneɛ ɛneɛ wo boa me se na tɔɔ kaa no. Na yɛafa aberewa ma ne mfa ne ba no nkɔma ne papa. Waya wei. O nana no. Oh ɔbɛ kɔ Kwamina Boakye deɛ ɛnkyɛ. Ɔtɔ ne Kwame a. Ɔyɛ saa deɛ anasa ɔnya da me. Me feel you. Nokura no maka kyerɛ no. Sɛ wantumi antu maame fo sɛ a maame sɛnea aberewa agye me gye no saa. Dabi mata akwadaa yɛ ni saa eti awerɛhoɔ ni ma ni. Me sukuu kura ma nkɔ o. Ee sukuu kura maame ama ma nkɔ. Waboa. Because me maame ahwɛ mu ɛna me na me hwɛ wo. Mɛma ma eh, ma ne ma mɛma nkura mo nka fie o ma na ɛka fie anamboa. Yɛn sɛ hɔ no yɛn ne aka fie ama fie ayɛ dɛ. Mɛma no mo nka fie. Ɛyɛ wɔyɛ bɛrima ba o wei wɔyɛ bɛrima ba wei wɔyɛ bɛrima ba wei sɛ yɛ ne ba mpo a wɔyɛ bɛrima ba wɔyɛ fa anyɛ hwee wosi wu a wonka fie. Mafa na yɛ hwee. Hwee. Wobɛwu agya ne se. Mɛku ansa na ne deɛ wo deɛ wɛ. Ee apolisifoɔ wɔ ha o wɔte wɔbɛku me. Sɛ wo bɛ ku Ante na me maame so wɔbɛku me. Na wo ba bɛ na wo ba bɛhwɛ me wei na hwɛ me tontɔntɔn me pressure aduro ma me nyɛ wei yɛ nka me nyina. Ɛnti na ba nya ne ba na ma. Mimi wu o. Na wo Mimi wu. Yɛ fa ho bɛ. Me fi ya me kɔ police station. Me no. Maame sɔ yɛ bɛn central. Yɛnkɔ. Mo nkɔ yɛ kɛse me di ma kye hɔ. Ɛnɛ central. Wo wa bere wa wada mu da hɔ. Me pɛ sɛ me a me feeli sɛ me da mu nɛ. Everyone yɛbɛda mo ase sɛnea aka no na wɔtwe ntam no Report ɛbɛba. Obi ne yam. Wim. Oh, wei deɛ ɛnyɛ wim. Na ɛdeɛ he? Ɛnyɛ wim o, ɛyɛ ɛyɛ bɔkɔɔ. Me me gyidie kyerɛ me sɛ ɛbɛba no. Okay. Na akwadaa no mfiri. Ayɛ bɛ firi ne nkɔ na nipa foforɔ. Yɛbɛda mo ase. Bɔga yɛda ase. Yɛda ase ante. Ah, yɛda mo ase paa. Metwa me ho kakraa bi aba. DNA report no. Na ɔtwe yɛbɛba. Ah, mo mo hwɛ aberewa ɛkɔ. Yɛ mo ntumi nfa kamera nto aberewa so. Mm. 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 Eh, papa. Abira ne mpom te sɛn? Me ho yɛ na ɛnna me ba me se me ba Mary na me suspect no me bɔ no suspect. Sɛ wayɛ dɛn? Ɛnna me ho yɛ anɔpa yi me sɔre yɛ mataa so ne m'akyi asɛ deɛ wɔtuu yɛ no wɔbɛfa me ama nkurɔfoɔ bi akɔboro me ara ne abɛgya me ato hɔ anɔpa nso mɛbaa ne sa. Wo babaa no wɔ he? Wɔse ne boɔfo wɔmba. Dɛn nti na ɔma? Sɛ nnɛ nso na yɛabɛkenkan DNA no nti dɛn nti na ɔma? Nine, Mese Mary woyi Satan hɔ a wɔn na ɛwɔ hɔ. Wɔɔbɛɛfo. Ne bo afu ne ho keka nneɛma bɔ mu wɔ fie hɔ. Yɛrepa ne kyɛw koraa wɔse wɔnsia ne. Deɛ ɛbɛsi bia ne ba no hwɛ ne sipɛs. Ɔmmɔ no amanneɛ. Nna ɔabɛgyina hɔ no, me yɔnko no, yɛfrɛ no Adwoa. Me ne no adi agorɔ ara firi nkwadaa-berɛ mu ara, nti nsɛm no nyinaa no, na ɔwɔ hɔ. Wei hwɛ nyinaa, Adwoa boaa me ma yɛhwɛɛ no. Ɛna Nancy nana nie. Adwoa maa no maame ketewa. Wei nso na ɛtetee Nancy. Nti, agya yɛbaeɛ a, adom kraase no ara ndi ma me na yɛnsɔre nkɔ. Ok, yɛntwɛn na DNA foɔ no wɔ ha, wɔmfa krataa no mmra na yɛnhwɛ. Ɛm hmm, ɛbɛyere o. Ɛbɛyere sɛ bɛnta nnɛ. Mawura fa krataa, monhwɛ kwan ɛfa so de DNA krataa ɛhyɛ yɛn nsam. Momfa krataa no nhyɛ wɔn nsam. Obi a ɔka ho na momma yɛ bi na afei yɛnkɔ ahoma no so wɔ UK. Ɛhɔ na yɛrekɔ kenkan yɛ DNA report na firi. Ah, krataa no sɛ aba. Mahu me di a menhunu hwee o. Wohu hwee sɛn? Wei deɛ wobɛsɔ mu na wakɔ sukuu. Mesɛ ɔfa sɛ nka wo maame ne ahia no sɛ wo maame na anyi ni Ne din nim. Na ɔfa bɛwu ama wadi adeɛ deɛ. Mese ɛyɛ dɛn na ɛkɔtia wo bɛn kasa mu nɛ bɛn dɛn na akɔtia wo. Maame, ɔfa nni hɔ yi. Sisi a. Ɔfa wɔ ha, ɔnwui. Ɛna meka no, ɛyɛ den a Bɛn kasa mu no. ɔfa nyini sini mi. Ɔfa nyini sini mi, ɛde ɔbɛkɔ gya me. Sɛ ɔte aseɛ. Ɔfa nso ni hɔ a, na me wɔ ha koraa, me na ɛbɛfrɛ m sɛ, bra ne bɛhwɛ baabi ɛde ɔfa tooyɛ. Saa. Ɛhɛn, sɛ wobɛtena Ghana na wobɛhyɛ ɔfa no mu America ne Hwɛ deɛ wɔakyerɛ. So wahu. Na sisi a, me maame wavɛse, anɔpa wei wavɛse. Because onim sɛ, adeɛ no, ɔfa de dollars aba. Wanhwɛ a na wamanipulate nneɛma. Okay. Nti me na ɛde no kɔ tia me, nti ɔsɛ wo nso wonkɔ a, na nam sɛ me na ade no kɔ tia me, ɛnyɛ wo na wobɛdi wo bra. Dɛn nti na ɛbɛkɔ atia wo? Kyɛ sɛ yɛ agya agyapadeɛ nti na ɛbɛkɔ atia wo. Na wo dea? Nsase no wo dea? Ɛyɛ me dea ɛnyɛ ɔdea. Ɔfa ɔfa ɛnɛ sɛ adeɛ no ɛba sɛ ɔba no no koraa na asase no deɛ dadom no ase ɛyi hɔ no university nkyɛn no. Wɔte ase no deɛ sɛ adwembɔne. DNA mewura mu mewura na afei yɛnkɔ ahoma no so mesa momfa krataa no wo a wonya bie no Mr Brown ɛwɔ ahoma no so ɛwɔ UK hello. Hello, Auntie Na. Ferdinand, wo te sɛn? Report na yɛ ready. Me patro an report na yɛ ready. Yɛ tie o. Yɛhwɛ bɔ a yɛdi so no. Um, yɛ ready ɛnra ɛnɛ na yɛaba abɛ present ama wɔn a wɔwɔ ɛhɔ no nyinaa. Okay, yɛ tie o. All right. Um, nti sɛdeɛ daa yɛyɛ no no, I think sɛ ɛyɛ 6 page report. Ɛhwɛ the technical data behind it, the lead scientist. Mpatwɛ sɛ mbɛhwɛ mo mfoni so ɛm sɛ team na ɛyɛ test no ɛda so. The team scientist a odi anim yɛ Dr. David Beasley ɛne ne team ɛna ɛwɔ so no. Yɛbɛ tutu mirika ne akɔ page 4 as we always do. Ne yɛ reading what the results say. To page 4. Ebia na page 4 ɛwɔ na summary ne wɔ page 4. Yɛbɛ confirm wɔn a wɔyɛ test no sɛ the right people a yɛn nsa kan test envelopes for Tony Kofi Kakari. Ɛba mi pie no. Ɛna abɔfra no yɛ Nancy Hackman. Hackman no yɛde ne to ne nana. Me pacha nti according to yɛn young lady na ɔtake sample no wɔ mi na ɔtake ɔmo buccal cell ɛbaa yɛ, we examined it, they were in good shape a yɛbɛtumi ayi si yɛn nsa kan samples no on the 26, ɛyɛ nnora 26 of April na ɛnra 27 na result no yɛ ready. Quickly mɛkan deɛ result ne ka. Ɔsɛ a comparison of the DNA profile of Tony Kakari and Nancy Hackman composed of the DSR markers listed in the data below shows the or below supports the hypothesis that Tony Kakari is the true biological parent of Nancy Hackman. What's it say? It is 30. Ɔbam sɛ meba busafoɔ meba bisa no ka ne twi kasa mu, ka ne twi kasa ma me, ka ne twi kasa mu. Borɔfo no a wokenkan ne nyinaa, ka ne twi kasa ma me. Okay, mepa kyɛw yi o. Eti ɛbɔ ne tɔfa otwi ma ɔsɛ yɛhwɛ DNA markers 25 na yɛ take yɛ examine yɛ wɔ UK ha. Result ne kyerɛ sɛ Tony Kofi Kakari ne ba ɛne Nancy Hackman. Tony Kofi Kakari ne ba ɛne Nancy Hackman. Yɛkɔ next page a, next page ne calculate. Next page ne calculate. The combined parental Asɛm no meka ante na meka dɛm asɛm yi sɛ abɔfra ni bɛ ne papa nyi wagya metoa ɔne mfratofo de wakyerɛ. Moma wɔfa sɛ ne mmra wɔfa sɛ fa krataa ne ma wo no ankasa. Wantumi nkenkan. Ɔbɛtumi akenkan. Fa krataa ne ma no, kɔ page 4. Bie page 4 yɛ buakye. Na wobie firi akyire na akɔ anim. Sɛsi a no wobɛpɔse ho hɔ anaa wobɛbɔ dam? Wahu, kɔ fam hɔ, kɔ fam hɔ. Sɛ wahu sɛ egu hɔ, wohu ɛdeɛ bɛyɛ. Deɛ na hu? Positive anaasɛ negative? A comparison dana prophylaxis. Comparison, compassion bi am no. Ne kɔ sukuu a ne wɔdwane akɔsi bɔ ase. Maame, me deɛ results na aba no, fine, me wɔ fa ba a, me wɔ fa ba na mmom no wo sɛ de biara me gyina wo so a na amanfoɔ yɛ saa de na me gyina wo so wabɛgyina wadi nkonim ɛkyɛ sɛ wo afa mo position. Na yɛ opposition. Meka kyerɛ wo sɛ ade ne wo de wowɔ fa no no wontumi fa no nyɛ papa ma no nyɛ yie. Wɔbɛkɔ ne to wɔ hɛ kwaako ntakra baabi a wowɔ wɔ biara yɛde boakye brɛ wa mo ahwɛ ne bi wate. Monkyerɛ ne driving, monkyerɛ ne driving. Yɛbɛkyerɛ no. Na deɛ meyɛ biara no moma ne nyɛ. Ɔfa hwɛ a mahyɛ wo maame, hwɛ a mahyɛ wo maame for so many years nyinaa, megye 12 billion. Deɛ wonim a ɛnyɛ ɛka mɛgye wa. 12 billion now you, no, Ɔfa, you have to give me something. Hɛ wɔbɔ dam a wobɛkɔ w'akyi no adɔmfe anante wate kwan na ɛkɔma 12 billion de aduane a wɔde aduru sei no wote kwaku ntakra wɔma meka prɛ da wobɛkɔ ase wɔ. Mesɔre na mekɔ galamsey ase sɛ mekɔyɛ galamsey a ɛnka akyi saa kɔ. Anka ɛnka akyi ɛfra kwa wo maame anim te atia bɛkasa na wɔfra kwa ɛna yɛbɛgu yɛ ho anim ase wei deɛ yɛda mo ase. Saa deɛ ne deɛ sɛ yɛ deɛ ne fɔ no wɔ so mo ntie mo nye din na mo ntie deɛ ne fɔ no. Minwie minwie quickly na menkɔ. Okay, ɔpɛni. The probability of correction ɛyɛ 99.999%. 99.999%. Mepɛ sɛ sɛ ɔbɛkyɛ me 30 seconds na me memfa nto atiefoɔ ne ahwɛfoɔ anim sɛ um, obi apɛ sɛ ɔyɛ test yi bi a result no na ɛyɛ a ɛgu mo screen no so no. Alpha Biolabs obi abɛtumi akɔ online na check out. They are one of the biggest ɛwɔ UK hanom. Sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ bi a yɛ number mepɛ sɛ mede tu dwa kakra sɛ kwan da hɔ ante na. Kwan da hɔ panin. 0244 596 319 0244 596 9 a ɔsa bɛka yɛn. Sɛ ɛwɔ sɛ yɛbɛteki sample ma wɔ fie a yɛwɔ companies a wɔn bɛba bɛ collect o wɔ so bi pa. Dɔk wo deɛ mpakyɛ o woyɛ no sɛ 99.999 na mpakyɛ saa one second no ɛno na negative no. De wɔkyerɛ. Wabɔ adam wae wabɔ adam mesrɛ wo fakyɛ me wabɔ adam na wagya nyame nhyira mo. Yɛma result sɛ yɛ 100% ansa na yɛbɛka sɛ 100% ɛwɔ sɛ yɛatɛste all possible fathers. Nti bɛrima bi a ɛyɛ possible sɛ ne ba ne abɔfra no, ɔsɛ yɛtɛste ne yɛ exclude obiara ansa na yɛaka sɛ ɛyɛ kakariba. Because yɛnyɛ saa no nti we leave it at 99.99%. Mo mo mo. Yɛnte agya no kasa o. Agya wo na wo ba nie nti ma yɛnte wo nka. DNA se ɛyɛ wo ba. Wei deɛ aseda ara na mede ma mo sɛ mɛdwa atoa mo na moadom aboa me ama me nsa aka me ba. Meda ase. Yɛsa ka yɛ ba papa bi. Nancy, wo brɛ so ɛna wate. Bɛka biribi kakra bi ɛ. Ah. Na womba mo papa koraa. Ɛwɔ sɛ woba mo papa. Mese m'ani gye agye no mehu deɛ menyɛ me ho koraa atete a wɔde ma fam paa awurade meda ase. Dante na ne na tena nkonya so ase. Maame mpatsɔ gye. Ante na mɛda mo ase sɛ yɛfrɛ mo no nyɛ sɛ yɛfrɛ mo ara na agya mokaa sɛ yɛnsesa yɛn ho mmra moahwehwɛ nsɛm mu moanya adagye wɔ me ne me ba ne me nana yi ho Nyankopɔn nka mo ho adwuma a moyɛ no ɛnna fam Awurade na mbɔ busuani bia Awurade mbɔ no anifira wɔ mo ho na ɔmfa mo nyɛ nyame dwuma a moyɛ mo kyɛn sɔfo mpo me deɛ kaa me nko a Awurade ma mo ntoa so nkosi Awurade nka mo ho paa meda mo ase moama anigye aba yɛ fie Nyame nhyira mo neɛ yɛbɛsrɛ kwan pakyɛ yɛbɛtumi akɔ Okay, yɛbɛda mo ase sɛ mo nso mobaeɛ.